etete wo ni de oba ye obehu ye no na obeka ne tetia na obi a ono so tifia ne gidie atofom no wanya gidie na atu anamo aba ti oba no abeka o de tete Asanjo Rabi Akasi say meyem na beka say enoko me kakra ti me ba papa ho no na o ka kire me say ebeko sisi a mi trans me say sibia na esi no sisi a entisa bi that's ini ye de mi tene na ya me wa ya free branch. okay ibi ema omo ya hoho a yebeto wo ha no enka omo de ne edikan na ye na ye wo som no mu na ye de aba no ye fa ye de no eni ekirenti maami se uye okay omo ye sumba ni de omo nim de okroko ne nyame sumafo ya otumi ye una wo afi na waba no wabehu tu de na obi wa abonti no ti a obehu se ampa ebi akrodua mu ha omo nim se maami ye ntumi betwe sika ma no so ombeka de okan se wo anto wa wonka enti me wa we bra na beka sawai ha Rabi Akasi. Me pocho ye frame ya tobra me watakwa he ya. Na me sisi ne me kotodwe. Na me ntumi kura free na nansa me de me ho hye dwumadie mu no. Ene me hu difference kura. Enjai mom. Nene me hu difference kura. na ayare ni ba ye fia Me pocho afimu eni. Afimu eni. Ma ye bia na sisi me hu difference kura. That's it. maami brawai ye pa omo a ye beto omo ha omo ya hoho no Rabi Akasi. Me pocho me yefu. No yo kamia kada hospital by da pen wejai. But in the hospital 1 week. Oko by 2 months. Me yefu me jimu baby obi ehu ma ma afọ no so me hu baby ayam ya. Me hu so oya me na me yanko bi fa me ko baby. Na okan say obi abomdua. Na me say na dem da ye obi abomdua. Na so me jimu hu di say na me hwa hwehwom. Na da ko me te prage man mani ko bo mani wa hwe no na me hwe npa otem nchen no na me hwe atara me chen nduku amebo ntim ko yem si na aka se obi a mawu ma wa deda me nta hop na manim no aye style bibi me hye dem hu nimpa ni ye nti me fi wo fi hospital me ba me do aboso that is because this time ma but what akọ town hall ho na omo won ko hwe na me koi Timoko papa no anya hwe on sa tum so asekom say timba ba ka jam yanko da nam na ote na the gidi say obeyeye na me so wa ma me hwe o the gidi na me say na me koi timko ka dai no achi me dai ma ni imre no chapu mentum ma me manity na okobo 11 na me say sa be do ma apon na me dai ade chi abem san so bai na chi mu say ye funu no okọ fom na mitumi anepempo me be mitumi hwa hwehwem me hu am say na de me ampala ma ye kama nti nda de oye Rabi Akasi maami ko tenase ono so ni de no waka no so hu ne hu wa mirror no maami brawai eno kroko no nyame sumafo so hu obi a wewu a obehu na na yare no na aye usa Rabi Akasi Rabi Akasi. Poncho mas me de abena. Me ma hada. Me yanko bi tare so. Na obehwe machikwan. No de me ba. Na ode me ba na o ma me poster bi. Se me fam me dan mo ho. Na me kwa na was second chance. Poster ni bi fam me dan mo ho. Ti me dwi wa na de na pe me se why. Ame why na me de Rabi ni poster no. Me de fam me ho. Me de fam ho no ma me bay on no. Obesu na msa timba be sabe na mba no sma
why poster na yen shade na me why poster na number na ja isu na so poster to me wo na me sa de fa me ho on de obesu ade ne chekere man otwetwe ne sei fiti da me ba ha rabbit ne sa de kan no ne chekere me otwetwe no ye style bi otwetwe no ye style bi na ahaya ma ba dem say to me wo hambe no ho beto no ho nto ne de na so ni so de ne sa kane a otwetwe ne chekere mo ye nyama bi dem say aho wo ne mu na otutu so so dance die no Rabbi Kese, Ubano wedding fiain. 4 years. Wow. Rabbi Kese, ma'am. Rabbi Kese. Miss Flem, every me, a sibedu. My area bear 6 years, 9. If you honey, intimate, don't pone at my toilet. Nakaka cry, Filan, the millionaire can't see now. Papa first, on the answer 2 minutes. Oh, now it's me a chat. I know with the Lord Pomo. I'm the woo. Sorry, dear. Into uniform, it is all bestia. And then, and come, now so. To say, and I'm called toilet in a while. Where I'm so, me did and no one here. It means so, the more can. I'm yard my qua Sunday, jolly, let me see. So, the more 6 years near Yarene Ebo. 6 years. This is our big way. First, no, I will not buy a movie. I was angry about women. Timothy say, a free have an idea because I'm a good pistialia. Then going back, empty Jamaica. Rabbi Kese, yo, Papa Bray, we are somba. You say, I hope one number and Becca San, as some mano, abacom with the anti, Bray. Okay, Mammy. Send all the other two come because all your some bad dada. Sisiane moya o desano. Rabbi Kese, Pacho, also cow de chere. Pacha Rabbi Kese. And Damasi. And Ra, na yede me buy. Me yare da demu da. To me, yahe. To me, pio wa me demu po and babantini. Na brebi wa ye honum. Aya wataba mi fio pa. Na dan fona me baba. Osa. Ono sumbi a woman. Ombo madana na onfa membra. Wa kan me ba no de ono onti ase kura. Nti sana da mo ba hanum no. Bla na sifi oba ka kire na me da dem se. O ma me som penifo no mo aba. Fa o ma me ko. Woni wura firi kura mpo. Nti enra ana bla no ba ya osa. Mommy na oba na nka hwe na mso da bi no osa. Omo aba na mse saade a ombo madena mfa me nko. Na mnim se ho na mbe ya ma yaresa. Nti me kan na bla no so saade a mensiesie mo ho na membra obeba abefa me twa na ade asanti tama from no abo 10 me beduru ha kra na 3 kra akwa akoko ana mbeduru ha me ne omugumu sa eno ade me se me ndia me kofi a nya ade metumi asan ba ti me da ha ma ade achi ana penso manko me wo ha me se omu wi a na nya me bomasu ana ma akọ na menim se sesi empo de enye ye bet ma bosu dada wo rabi ni dimu nti tamase Mami, yare ni ba ye fiahin. pacha be ye 4 years ni pacha from Amina Fuseni me chia brepa Eno na mi ba be bisa we say 4 years there. Gana ha eduyefo ne omo keka udoso. Na osa di Amina yi wan ko ba bia. oh dabi man ko be bia that's Rabbi Kese. Your mami Amina ono so osi 4 years. Sisi ade so to me nanti. Oh, okay. Wait ne ka ho. Rabbi Kese.
Aha. Eja. Mami Amina we ye hu bebre. Ye mami bi o ye kotu no wo dumping. So ha anko no suba be gina o mo we hu. Ye kotu no ho na ono ni de ne echen odie yi. Ye de ne ba no wo so se ya nanso ene hu na enra obeka se no o ya kete sia se na no wo nim. Nti oso enche bibia be kama. Eja. Rabio, my father, Muslim, or Quentum. Na yarn come in 1 year ni. Na if Mangasim if you was set to be a branch. One mouth for. So Ben hospital to make makakra. I don't know, but no more obo makuma, no bomb me fun, I am more pump ball. And one, a mono bar, no ball. Shake him. Na make a toilet. Nti ọbanam na mebɛ wɔsɛ atu ba so na miguan kɔtua ɔwɔ branch no so yɛ de edumaza a bibi ketewa bi na so thank god nti ɔmama me kɔ twam kɔtwa 1 week wɔ hɔ na mu na pressure na ɔde baa no wayɛ dɛ wato 100% nti udu baabi no na ade no asan so dada ɔhwɛ hɛn na asan so onunum kakakra ɛwa onunum ɔkɔ na ɔde ba so na nam so dada I don't know, didn't already know so. Why are there? No, I can't. No, my into I can moon there. Your mother from Metzina was a my but program. No, about was it to be assy. See, my barn, say Friday, no boom at him. They are more show. Was this is Soroka, Reyes here, you do it, a swafono, Reyes or Comoro. Na in young Quaji, in see, Massum Casa, Mamma Nega, Rabio. Kasampa. Rabbi ye kese. Sana okasa ne kyerɛ sɛ woba asom no mu nkyɛ bia. Ti ekyia sɛ Rabbi ye kese no wagye so ye kese ampa. Anasa asomdwo no waka amen. Sana oka no na sumba na hu sɛ woba ye nkyɛ na mmom bibia be yi. Wotim mu ide sɛ na nunu no ebekɔ nunu ni nyina bɛkɔ. Rabbi ye kese enuanom dɔfo a mo hwɛ yɛn mpanyinfo a mo gyina oso yɛ somba wɔn ɛnde bɛka wo deɛ somba no deɛ pɛ sɛ ɛka mo nyinaa bɔ mu ɛsan sɛ ɔmo nim dwumadie no ɔmo nim sɛnea ɛte sɛ wowɔ ha na wohwɛ yɛn na woyɛ somba na wanya ayaresa na ɛyɛ wo sɛ ɔkɔnkɔn no nyame simafo yɛ anankasa ɔsa yare a kyɛ sɛ ɔyɛ asɛ biribi ansi ɛno na da biara ɛyɛ a mede ka sɛ wei kyerɛ sɛ nyame na asoma no ɛsan sɛ yɛanom yi bi a wahwɛ mu a nipa baako ho atɔ no ka yɛbɛbɔ twene 2 hours ne yɛwie yɛbɛhuri wɔ ha nyinaa na sɛ ɔkɔnkɔn no nyame simafo yɛ nyame asoma no ɔyɛ a ɔnam hɔ asɛ biribia ɛnsi maame woso dɛn na ɛhaw a wode baeɛ Rabbi Yakesi. Mende Christmas yi mu na December mu na yare ne kam. Na ade no fiti miti atu mene ase. Me ho na mene nyina baby ayare ba wo. Na chi di me chi bi pa. Nti Monday ya ne de nyame nko. Mpo de na menyim de motu medu otom. Nti me frɛ ma obi na ɔkyerɛ mo nti nimpa na ɔfrɛ. Nti ɔfrɛ na daase ɔkɔ baby. Na me say stage ahụ sị na wee di mowo no ọchịrị m beebi da m nkọ na mo hwa beebi ọchịrị m so hɔ no ma so na ma ne na ma nti miti wɔ mu din na me si da bi fa no ma na mama akasa na mo frɛ na mo de me gye no ma nti me frɛ na nimpa no bisam da me frɛ na me so me fi do amra ase na ɔsi dan na me kan na ɔsi ma wa hefa na me so da ata mpo na me nsim ba mo hwe me small yam na na me so meduma kesim na osia one de bla na baba aboto na me di na meka me na maame ya faka ma ya ko na me ntum me yefunu ade no fitim me honam ni na to me ne ase me honam de me otumi hyehyem ma akoma obo me hwum na me ye ma ahyem me yefunu mu chi hospital mpo de me echi nti
wɔkyerɛ me hɔ no a mekɔe. Yɛdu hɔ nom a mohwɛ ade ɔle gyam no a na meka kyerɛ maame dɛ ɔmmisɛlɛ sɛ hospital bi bɛn ha a monkɔ no ma ɔreyɛ m no anhwɛ a mɔwu. Na maame kɛbisa papa bi na papa no se beebi a yɛaba no ankasa ɔse hospital na metena hɔ nti mentum ho nyinaa tete na mefrɛ no ma nti mefrɛ no ɔkɛsi daa no do na ɔbae na ɔma mekɔe na ɔbɔ mpa ama na ɔsɛ menkɛtena hɔ kakra na mekɛtena hɔ na ɔsan frɛ me bio na ɔbɔ mpa ama na mehu dɛ akoma no mesi ma ɔyɛ mwirimwirim na honam ase twetwe mu no oye ba meyɛ ba no de ɔbaa no akyɛ yi na nkɔle mu na mu yɛ fum na Wednesday ya enyimbru ba sise dam mu yɛ fum no mu no ɔyɛ me ja na maya ase de bɛka dɛ second da hɔ a wɔyɛ mu operation nti hɔ mentum hɔ na mefra da te mefra na ɔbaa na ɔfa ne nipa ka kyɛm na de nti na nka mankesi mufo mba nka me ne ho mba nti ɔka ya na me se me yɛ ɔhɔ nti me ne mhwe nti sɛ da me dia na ɔsɛ ɔde no ma ne mama no na nka sɛ ɔde no ma ne mama na me frɛ yimpa nti me frɛ yimpa na so na yimpa no fae na mo na ɔde ma no mpo nimpa no wanfa nti me teacher bi wɔ yɛn hɔ no na me frɛ teacher na ɔsɛ onim obi wɔ mankesi sister mansa na ɔfrɛ nti ɔfrɛ na teacher so de no ma ne mama na me so me frɛ sister no nti sisi ade mo hu dɛ me yɛ fum na mesi mo ayɛ me no oye bye kakra o nti mo kwekoto ase wo to na ade no ba yɛ fi ahini December yam. Oh, okay. Mami, sise osu wagya ho fa no te sɛ woyɛ ɔsomba dadaada ne da nkwan wɔ nti wo bɛka wo de akyerɛ yɛn na afei yɛde somba no nyinaa deɛ abom why wo bɛma yɛ odin na mfie dodo a how no baayɛ why Ocho, daddy. Ocho, you be a shamak man to Ocho. I don't know. No anything, Ocho. Now, Oja, Wayna, no bad me, no one share for pa, only mirror, Jesus. On a mirror, I'm confused. Amen. But you know how you blame the Yamias the Papa Swasi. My seminar, the number of your phone problem. Me your phone or come over, they be a minister. I don't to me come to say be a minister. Or my chim to say be a work and in Pana all over. It's a Papa Schmidt and see you should pa. It's a meter there, all about. Takwa hano, mshumete shi here. Na minje jamo. It's Friday na. Papa ba me ba no ho. Mo wo bisa me di ma me boy. Nti me boy na mama ko hu papa. Na papa hu mo no bisa na ba na me papa me yefunu. Nti me yefunu anka se mo papa na me yefunu started there. Oro woso. Na papa mpo bisa me there. I don't know my woso dam na. Na me sit down po chenyo. No de nsa to me shino bompa ma. To ma mbetena edom no wa ha. To ma no shma. Nishe ne ba ko do mehwe de me yefunu. Sisi otiden. Nti papa no bebe bisa achas me ka do ye ti man ne dan lokwa na adena so ama no mu dudwe ma o pushing pa ti man no po hu no asidam na asidam membersin mo no menko papa ho ti mi jaham de nyame ase da nyame show nyame yo kese nyame ma wadu me ya kese pa do na ma ogodu ma mechima pa mechima nkase me ka da mechima na meboa Eshoda ko pe manya mayalesa na sinkan wodin meda wasi Rabbi yekese mama odin ni yeden amamansa titidie no kakra wom ete yenche obeti ase no wagya titidie no na no kroko ni nyame sumafo ya kan ose yenya dada no ngu ne yemfa foforo yi tintuma foforo na aba no enu no wetwa bi a ehyew yi enche obeti ase mami amamansa ose 11 years enough form na odie no po ye hu bi obi ba otom na ne die no ayeti se onyim waya abrewa kroko ni nyame sumafo odini sato ne so sorry ya ose oti sase wa pompi ball na uyi mframa efiri mu no
ɔte ohun ya na ne yɛfo no nyinaa kɔfɔm ɔte ne yɛfo no nyinaa dwudwui enti maame ɔtamfo no deɛ ɔyɛ n'ade a ɔyɛ sɛ na ɔbɛyɛ ɔde bɛgu yɛ anim ase kɛseɛ nanso sɛsɛ nyame asoma ne sumani n'aba gye sɛ wowo nyi ndi wo so mma wote fie deɛ a ɛndeɛ ɛbɛpia wo ti akɔ baabi a wopɛ sɛ wokɔ na mmom moto anammɔn deɛ a adansedeɛ a ɛkɔ so wɔ ha a wotie bi wɔ akyire no wo so baa bɛdi bi agya sɛsi a na wobɛwura mu wowɔ bi ka wɔn okay kasɛ asomdwie o mede a papa ase so mɛni na mede baa ha ba de we a na mɛni na tem na mede fi me kurom anaasɛ mebaa ha no ɛnim sɛ ɔnte dɛm nti mede we adanse amen yo agya yɛbɛbisa wonni no na ɛyɛ wo sɛn anaa w'ani no na ɛyɛ wo sɛn ɛyɛ m kusu wɔdo baa kusu na wɔdo no meba no na ɔde we ɔte no menim sɛ akofo na ɔhyehyɛ me paa baa sisia no ɔnhyehyɛ me saa biam ɛbaa yɛ mfie aheni mede year we ka wo dia 4 years ni wow na wankasa wo din de sɛn mede kodwo anan kodwo ahen kodwo anan okay de ɛbaa yɛ yi wankɔ a doctor for ɔyɛle a yɛhwehwɛ gu so yi yɛnhwɛ bi angu so hospital mu no makɔ baa yankɔ baby wiase ɔyɛle ne deɛ wo ndi akyire okay ho bɛtɔ yɛnti a meka sɛ ho bɛtɔ ne sɛ yɛho bi yɛkɔ brekum papa ne deɛ na ɛkɔ koraa nanso gyidie nti ɛhɔ a na ɔka kyerɛ sɛ obi gyina akyire wo ho no nti wo so gyidie wɔ hɔ a sɛnea ɔsɛ hyehyewe kɔ fam yi ne nyinaa bɛkɔ yo ɔkɔkɔ no nyame sumafo sɛ boa ho na ɛhyɛdi ɛyɛ 20th August ɛwɔ Agunfio toam nti imfa na ofiri Ayeldo mankesim ye okay and they say u ben ye okay nti 20th August iro ho se 19th kra na usimu a ebeboa no abedu na 20th no wo ho why okay sisi ayi nyina ye summa wo summa ne de ye kan ye dia obi we kira beka se papa me hunu TV so da papa me hunu da papa me hunu da mami me hunu da ye nim se mu wadanse di akese a mo beka enti de ye kan kira hwefo ne se we mu nyina ye nyina ye wa ha nyina ye summa na ye how big gu ye so edoso se ye yare se ye abrabo mu nsem yare ne bi wo hɔ aze se ye bɔne mfia abetena ye so a ache nti ye bepembra amam wo tom na ye no one-on-one interview na nkrofo ati ne yie sase ye mamu mic wa na yesi mu nka mo betwitwa ne nketenkete di amaye enti ahwefo ye mpanifo a mo gina ho nyina ayo mo a omo nso okrokro ne nyame sumafo ya omo ni na adi nhia no omanya adansedie wom ayaresa aba ahoto aba tuti fie na wotie ye na we nya ye de obi atu truck so aba wo we nya ye de obi ahye ka mo abapie ha we nya ye de balloon aye achacha ma obi we nya ya chi obi koma ye say nipa no ontumi nanti we eye nyame ni tumi na edi dwuma ansa na oba begina ha kasa no na wankasa wahu se ho ato nyina ye de ohaw ne baaye ye ho antoy a ke ye ni ekire ma nti wa wutie yen ene ye de dwuma de ni nyina ba wiye se kina adechi na wadwen ekire o se adi papa na aba ne ntimi ndi ekire a na me ekire o se ye Agunfio toam ofita kwa ha na eba afaka enkosi mankesim kasa uko toam se untumi nsi mankesima ka kire driver ne se akra ka no ka kire so besi we so hia o se we so hia ka kire taxi driver se wo ho se uko toam na no be se sika kakra uba ho nso a uba betu ye enya aforebo ti sese na wo ye ne ha no e wo de uba betu bi di amaye ne ye di asiesie ho ti wo tie ya bo ho nabra beji wo ho esan se ogie no eno na aba no unya ne baabia udi opa akọ na kwachi unya ne baabia
ebia ye free hako upeso frɛ okronkron ne nyame sumafo ya na wedi akira ba ni numbers na mebubo edi ama wo no osabeka no ewo 0277 126308 0277 126308 and 0543 466 275 0543 466 275 we na ye numbers ofra okronko ni nyame sumafo anankesa na befa se bibi nti wanfa adwuma no dɔɔso dɔma ye gu ne so no dɔɔso etinya abotre bɔkɔ na kɔso afrɛ obeka se mafrɛ wanfa okronko ni nyame sumafo so obra obefa eti wo gusu fra unsa ebeka no rabi ye kese eda obi biara ase nse ayarapuni na ma wa bof na ma wa ha obia 20th August amra headquarters o eba wa na fi ajo ho pra okronkron nyame sumafo de nkai boy e de amaye osi ayarefo a obeto wo ha mo a mo behia no wa bosso mo a mo so mo behia no watakwa tamso krodua mu ha no Mumbo abwa ho na 20th of August afashe kesi a yebe no akofi otom no mumbra ho na mobeba ho ebe wie no na afi machi mu ho kra abi yeba ya promozi na makam mukra ko tna baju da governor so je edu hora baba ya wote pro joda brother ukra na bi mu de ka ba nti mpe oga nyana ba nyana promozi suspense okay, see, the way I come Kronkron nyame sumafo se akika kire ndada o se odi apomudin e ka ho afashe wei enti yenyina ye ba yemfa yema enka ye ho famra na apomudin dom na edoso nti se be sha se abantama kadwada ne ya sha se ne ye ba na odi mayen kakrakra Kronkron nyame sumafo se apomudin no oye ne 6 months ti yenyiri ye ho ne yemra na yeso yemagi apomudin Rabbi yekese Rabbi akase masama maka nyina na sei begina ho nyina no okoko nyamesomafo ya na medwene no pa because abra ya be share program na se no aha yetum hwa awoda ye nyina ya so ye kere koko nyamesomafo ya da wase because bisi wo fen bogoso ye yosom nyina na nsulo ye dai oroto omuna na me course ma for ka tenda aha wase nsuto aha ya tache papa no soma for hwebeti no so yomate ya hwa na wima ye dai ato ma huna nsu apeti wa ha eti ye nyina ye nsor na ya kada okoko nyamesomafo ya da wase o Rabbi akase amen Yo, senior, that's it.